de shemama ya mamunyi na amakwa ba kasamfoni so dwumadi a wani gusu a wo hwe ni din ede nyansapo mi a mi di dwumadi mu chia me din ede nana yaw apreku ubetimi afre me mobium wo dwumadi so da ne da nyina ye hwehwe wo mu a wo mu nim de sebe ne de wo ba dwumadi so no mo so aba kire wo mo bobre ene da so manya akansifo na ene de menya ahema baako ede ne betena adwam saa na menya ohempon so baako betena adwam na sebe ya anaka kum ye gine kokko no munti wo mo ankasa na memo moto mo no mutu no mo bɔ mo din ene baabi a wo mo firi baaye ni ato adwumadi no so pia yo abusuafo mo akɔ aba nya sapo adwumadi so ya kasa nya sapo a ni age so sɛ ye sane no badwemba nya sapo sane no badwemba bo sane no badwemba mpa ni ye di kan oba wona wo di kan ade nyina mu no ye se ma mo na mo din di kan wo bɔ wo din ene baabi a wo firi baaye Bebacho mediane oba Christi. Efijase akroche. Efijase akroche ena ofibaye. Pia te efijase fo nyina ehwe wo mo de hye kron ena te ho no. Yo, mini abema wonsu din ne baabi ofibaye. Bebacho medin di Adam Ali, mefini wa dibiase na baye. Adam Ali ose ofremiu adibiase ena ebaye. Na oba ne be ma ahia sei no ampaye a ebedwa. Minim se wuti fie no wan kasa wabua. We say sabre die asomasi na bedi nkunim sabre die asomasi na beto fom na wo sabre die dwumadie no na ye de ba be hyehye so eno nti ye nche ho no menkwa kansifo yi hoy yo pade hye bibia mu ye se ema na di kan nti ohima obapa Kristi si bibi kire Ali na ye nto aso me ma Ali kata woni ti me ma kata ti hu de me hu no hwe na ya so da ye da na force na product bread ya mun kasa memem ahoma tinti na ti akoko bi da na force de nso from abone nyansa po ye sane na badwema akoko bi de na ti aba so nkumba won hom ne femfem hiampo no na mrika asa mi ya tire wo so yen se kotuje che abuwa ko controfi wo se ne suma ne nani controfi so to de ne sebe so to de obeti ato abuwa ko wo se de hye na num na ya na dia abuwa ko so wo hwen tete se de kura tete nipa na abuwa bi abedi madua na nya me ya se abuwa ko na se chi aseka na so ntimi no ja sayo ya ja mane nka so nya mane nka abuwa ko so na o ya ka na je se waburu fo akoko no so se kura kenten ni butu no ani ase wa obi bi ni asrobo a kotokro so anka so mi ya kotokro ko so koti abre ba de ni nje na gunu obu abere na na oti adon wasu magro wi o kwa hwede yemfa ho nya bo chema me se si ubansu obu abere na oti adon komase na oti adon komase mo to aso e obi se wasu magro wi ba kwa hwede yemfa ho ofi husu eno na adwene mi ne abro wu na da abro di ade a e kro na etu ahye da ho twese ne abro no aso be di twade a ne firi na no abro pa bronchi wi so na abro pata bugu so ene na ye pai afase a asupra wada wa akoko de nkosu enso so ayen kan ko awo ho akoko na ti aba ne nkumba akoko de bia so an de bedi na chiro akoko ni bia ni ho an bedi na chiro ene na akoko ni so onimu adeche na so ya no tie firi be mana no mi ne akoko be de ohwete se bone nko na papa mra kwasi ase de o ya na yansane mi ne akoko bia papa kwasi agro na so bia mpesa ne ba ma be wo wonsachi be ya oda ntesa wonsaye o yire onsim so ayebum ene na yanka ni wachi ya wo se agro na de mi ne ye straw be on so de ye ginintemu samampo muso akodro ni bu abusu yasa abusu yasa se kwa ye uje che bom kusu be ho bia sini sibre ene obekọ me na obekọ ya de dada wisi ye boss stro minu so o kan fo ba ko ene na me pa chere se ahum ni aham ni nyina ya ha minu ye stro minu ho so mani ha ene me pese me chere se me na na kwhwe be ne ofi fijase akokire onu ane bu ne pese abofresha wo so ye de hye minu uti mu ye kotwa o so se miti pai me esi o wezo ehu ne srefo a ene sre owi ofi okrom hina ben so a o gira jabo ase ene na me pese me chere wo se yo so bodiam abusuafo moni tua se mo de hye menya tena sese yi a da me kasa nye be na nkasa obi e ka kono na ye pe na emum si be hu nsemfuo bi ne ate ase yi eno nti na ya na ama yete amamre eso ye nhwa de bi ye se owu afi ukrom hena ben ya wo yira wo hen edwabo ase ye kasa dwabo a ene sei edwabo ane se bia mpenifu ahia ahemfo doso ene ye hie mu ho enti ohini bia ne na ben ya ye bo ade gine so se ode bedwom di se wo ko na se owu afi ukrom hene de aye bo a ye bebo no onti oba na se ye twetwe bi a wo se ye twuti na wo afiri ho ye hwa ye hu ene mpenifu se owu afi ukrom hena ben a
yira wa adwa boase yira wa adwa boase na yen hwa de ye fle bibi so badwam so ye hen badwam so ye edodo ahyem na bititi sezi na emfimfin no eno na efe se badwam no ya nkran de na se we nso so eye ba bia ekunu ne ye ntire etie mo ene nkyire mo mpani se wo kom no wa nkyire mu a ye nkom ho no pia ababa Kristi to aso mame mpanefo so bu baby se ye nkwate aduromra no ne haba mi na wo twa sakofo aduru so de na wo twa obi so de tugu ade wo twa sanso ya na mpanefo se wonim se ne kira dia etene so de enche okwayase mpanefo so ebu baby se wotwa asuo ewia na aka kire aboade nchem se na no epo yo difotie edo nsu mu mfia pem kurantu na denchem sa na bomo chichi nsu fi nsu ase beka kire se aboade nchem mu a aya na chinye pie eni yo sika edi sika ya edi aboko se titi a enfu bi mu no afia so ne peja na takrabo ina adwane enwu bi pendi na abo asere wa yi ne ba waje ne ba agora na wayi na ni atonche yo abusia ba pem na ba na nka aboko se titi na baka ni ase ene me pa a kire se ensuo ena eja ato ama emire eja afiri ama nkwanpa eja de ankanye dokuno emienu so na mane nche na mpa me no bi ti guse be chewa o sutum le kwadara se hu na afisiem sabre de wo hwe na na yaw aprekuma ho fama dane da nyina kente de medina pafura enye mia na emum eye emipa bi ena asomasene se mipa ni den ene Mr Bright ewo kumase ntonso eho na Mr Bright ewo ntonso one community center no ena edinhwe ni mu kente se wo pe baako ena ato se wo pe dodo na atu akoton bra one wo bedigwa se wo ye dwuma bia bi na apesa oton safra no de bi beboa so a eno so bomoden efre no na ono so beba wo betimi afre no ahomatrofo iso 0240 3232 ena fa 62 ana se 0270 9753 ena fa 90 Medam nyina amase se monya bre e dia ma me sabre de ye to adwuma de no so na ne edi kan no eye fa edi kan no ye di kogu ye no na Ali Adam wonya ema no e dia samiensa me kire 33 ena afa so Obapa Kristi enso enya e dia samieno me kire 32 eno ti sabre de ye san e de ba be hyehyɛ so na ye hwe ye nwie no ne ye hu de wo de ne yonko atofo pia yo ya saba biem ma de se mama kwa ba biem monti kam ho na dwuma de ye se sore no no be ma de abra bia wonso obeto aso e bia ma me se wo be ye me to aso yo mi ne ba mpanifo se o da ba wuro to krom na wo pia na bo bia nim biem ene mpanifo kro no so na buo mu baby se ani ba aya na kotire yo wo so kwa fa so kono sa kwa no fa so da sana bua wo so utwa ni ti ade aka nyina ya yo wo so wo no ho ane so ban sesan ene kura wo komu ya twe wo hena bo so na so na gusa se kuro mu odwo oba mpawa onpa okabo ene sa oba so okwa ware ya wanche no mpanifo se otu banje ya be ma mpanifo se kwa tenten hoi mankumasen a wo hwe me satie ya mpanifo se satie wo ya na de nyina so enye pe mi ne se wo se hwe obi anu so yen para pampam ene de akwa ne ye bon kwantene kwa hwe na nya de be fie agro me de be ofie wo so bon kwantene kusia na ye tufu nso no wanti ya mpanifo se okwa anti ade mpanifo se ade efenti na record no kokko bo no ma so ene na akra oba anasa abaya wosisu a wontie futuo no ne echi manu kruda paku mpanifo se kwa chia de efe e diska na ye ene na ekura abo prako ni mu no aponchi bi a wofon be mu a woso no na adore salade ni ntisu kokko woni panum ya na eja ne atifita ya na mpanifo se wudidi wie na wa ma ya be ma na do tachira makodo do mwashi seni telegram omko so mo na de mo asem ene na mpanifo se wo tachira ma da wonu mi be ma wutware a na se wutwa na bia nso ri twema mentwen ena ma kura pae ene na abo akra man wasi woni mensa no mo na so nikenti ya na odi ni yurachi ene na kwa abeso emi na wodi nguba kakra ma kuro ma na atafre ene fuso telegram aso pra kwen abo akra man wasi so ni se ne ba ba bewu a ko ton de na ji dompe ene do ba ko twa ma sa wiata no okra ma botra we yamtu na akoso ebeni ofira ko kire asona ba de hye ba bi owo bia Ewurade emfa ne kra anya de ensie yi ono anso ene bu ne bebi ese aboa kontrofi wasi ne suman ene ne suman ne ne ampa jo mi ne mpanifo se aboa kraman o se odi no nkoto je beti na nim no da pempa de ene odi beti na chi ene na nantwie ebodua no anka na tono sanso na nka okonfo ense yo mi ne akora we enti se nantwie je nan ene ndendenden asende pacha ene na me pese mema wo ati asese
yanka ni wachi a ya na da biya wasi agro no si agro na de you me menka nje so wo ten abo kodu a na wayi ni mrika na wo to se etuo da kwabrafo ekon a ya na se da banchi akure you na mi na me se oba ho totu a eturo me dem na etuo nso enya chitafo a ana ya na to eto you mi na be ma so nsinsuo ma sa waham ene na wo to se tikesi awi adwen ya na se emre na konfo ni o se tra ya fo ma konfo ba so de yin na mu anaso de na chi de ndi na bo preko anya de wanya rede embo yin na tumrika wo na ntwinku akotu bi so abodam ene na ntwie kura no so abodam ana ni wura nso so onye de o modam menua na ntube ma sa de o wie do echi asem ya koma ya de ene na aboa akokọ ne na tie pa na so nkumba akokọ no so sa kra kan ten de butu no bacho wagwa wadi kaka ene na watu petetuo dia ena me pa aka kira wo se humuni aham ya na ni nyina nso ya so wadi kaka watu petetuo pasaba menua na me kan cha wo se me interest tine ho amfa ntesu on horo mensa debida ene na mpanofo se se wo tu sie so ya na mu chere ni onchare enyini ya mu chere mu ye onchare tintin ye to aso menua brembra ma amane ma ye de ba ye kompo a no ye ne kese na ukasa agigi abo so no so de ohwefo ma abo bi abo ne bi ya za na aso menu ekokwa ya se a eho nua na moma na omu na ma menua bi so no da so de dom pempa ho usu ateche ntoma usu ateche mpabo a ufura ne ntoma ye de di biem enti na ma ho sere abo ne pe kokwa ye ti no de mu tutusie ana okwatani a okọ ayi wase wonche obi no nim so obi na nche na ufie beze ya nje so no be ukani o debida ene na ansa na woni fle ni beto bo abo no na ne nan so etie bi so ensem pom ayi wa ho hyen mu da ho nkwa ene akwara eka wa ne nkopani a na nye ne duane akola wo so de oni dwane no nim suma ene akwara woni madware ye kura no se be na nye furu so ne na furu so dia dia twere ni so de yona na yi ene na yanka ni wachi ya na ose agro ne yanka ni wachi ose agro ne emi ne hu ade atomani na yi mame a na ode mehwim bede ebede na aben ene ye dwane ye nwane a asem oba ye nwane a wo se wona ya wo ya yankwata nso a wo se me bowa na ne ye nya wo de mi ne esumo hoi en sabi endi ajanan ene na agro mu ye yi mo ye si ifiri mo se aka ma saba opuso apuso ntina gofre egbo atikwa ene na benefo se upuso no numa aya na otene kanka benefo se kwano e wasa kura wi aboa no esa na obi kuro wa bi so to aso oba wo so no to bi se ni kura sama ono so de sisi ne yi na no so na otwetwe ukunu be ma ama na yakese ase be ene oto ana da achichirpintin o se na achichirte ene nam na je achichide koma eja nso enye ahayo emi ne ye de wa mane wo sa kwaja amade ya ba sre so ai na so o hwe wonu aba wona be ya ya hwe wakonta ene sanso na zo pe wo yele mle wabomu ahwa aya na wahwe wase kwantimpo mu kusie oni akudu na omrika ene na aboa amoku a wo so de ne yankate kwan ya na jeze ne ni die mu ano sa okọ ni biem ye ne yankasa ye nua be ma Ali Adam ono etimi enya aduanan enum me kire 45 sana Obapa Christy enso enya aduanan mienu me kire 42 eno ti sabre de ese wohwe mu a me kire se Ali Adam watimi ayi ye nua ba Obapa Christy etiko ediabo ho ema miensa eno nti oba hema chia na ne ma no mo piafo na de oya ade no sai yo abusuafo ene dai akansifo a mensa ka wo mo eye Ali Adam ena afei Obapa Christy wo dwumadie iso ena adwumakuo ahodoɔ pi ebeso yasene se wote hɔ na wo hwɛ me sabre yi a ye number ena gu screen na se no fa na frɛ ye se wo ya ankrankre anase adwumakuo bi ena wo pese ye nso so ye beso yasene ema dwumadie yi dane da nyina yetimi de bade a frɛ ye na ne ye ntwetwe nkomo ye begye wo fɛw so na wo nso so wadwa tɔnde no ya ba begye ho agena ho baaba e de amam eno nti sabre die eye time herbal mixture wo mo eso yasene bi ena ye de dwumadie ebre wo time say malaria fever die omo da mufu a ye mfa mfa mu fikyire ye tata hwe e wo ho sa na me do dru givers p capsules hoso a wo mo say be ma wontimi mo adwumaden e wo mpam no tutumrika bra ne bagye bi na wo nso nam na ye be ma mu a afa ye bowra perfect skin and body therapy for aso ye ya perfect for say oba body shape no bright no mo nyama tattoo e na wo pese opepa akore ene da nipadua ne ho a tumrika ne bra be ma wo fu na wo pese sote ana wo ye kese na wo pese wo twen
tutunuka na bra na be hu perfect skin and body therapy for na omoso ebeje wo fel so afa mi ankasa ma de hye GPC omoso sisi yade de mo amoye adwuma che mo tatena se che no ukuntru mu kakra mo so sisi oda ho asen kola nyine gina me so ne mutoto a wo so ho ato da bi yade foforo na wo fa de ama nipa bia no tumlika ide be hu GPC mixture no bi na wo so sisi yade no enko sabre wo hwe ma ho fama ada ne da gina ya na me ho ayefefe yi a eye kente papa na efri hefa efri Mr Bright asuye Bright e wo Kumase Ntonso woni community center no e na edin hwe ne mu se wo firi Kumase na e kontonso a wo nifa so wo firi Mampon na e badia o bonkum so bomodia na free Bright e wa homatrofo so 0240 3232 and afa 62 frene na ne ntwetwe nkomo na bibia e be ye fine midin e de nana yaw apreku obetimi afra me mobium da se ne ye be se de ahia mu apia agroni